Anopei so yeda Awurade Nyankopɔn ne doba Yesu Kristo no ase. Amen. Onam na humobro ene ne hwe so paso. Amen. Anopei adepa hanso api enso. Yama adofuru nyina akwaba ereba Salvation Hour ejumedie so. Monfanche ebretie kakra na afi anani keka yenoma esieni yenya technician problem kakra technical problem nti afi na ya solve awie se afi na wabi pim ewo eye media no so abomoden na share live video no ema foforo sisi obetime de comment no so afa comment section no honom Salvation Hour jumedie with evangelist Ojera ene ye Emmanuel idimbe kura na kan biem Emmanuel Safo ene ono na etinam read the Bible no ede amaye na ahwefo mo fanche na osenka ye back Kintom TV show na technical problem bi esi enti dodo a aba media no so amodwane ni nyina no e mane ha okra asempatre ne de wo se egusu a na ye ka ho asem enti ne yentena kopem se no nwotwe ebebo bi ache kura no nwotwe ne fa na yesi form enti Nyankopɔn enhwao ya bebo mpaye ifise breko na endano pay de Awurade so wo maye no ye de atoa so ne mo meka wo na ma na ahye no so e de amaye se eye 22nd September ana ye hye ye nanso empa bono ase pabo kese pa nya senketo ase adwumade we empani atonsa e de afre adwumafuo empani ene atitiri pa ya omoba amaye nyina ya kabom aya empa bono nya senketo afa ho bewuram na how bia da so bia no Kristo dinmu ne nyina ebenya na wie ye hyase 22nd September no a ye bewie eye 28 eye ne memenda so 25 no ena ya forbo kese a ye nyina eyi sika ede support evangelism eye crusade a osofo difo Jacob Bechi a dwumadi esine na so wona na dwumayefo etu ho adamon nya peka bi nso ede aka ho nti bomaden na ma ho mbrem na efa so ema onipa ba ko pesakra mpacho bebre Onyankopɔn so o ma ne wure mfiru dan kwa no onsa ebetumi aka bi Nyankopɔn sha so beba je number we 0243 819756 dodo shomo media no so nyina eye Facebook ni YouTube no obon se program no line up no at the screen ase ho ana TikTok no so ukomi profile ho a e ba cho bebre program no at the ho no den obetima fa ye number no na woni yen adi enkomo ebreko yima odifo Awurade aso dwenga amen bibia bako de obade na dum na nso yi Awurade adom enanso da foforo Awurade asiesie dem aye yes ebreko nti adara ma fe kompa bom na afei enne anopa de Awurade wo maye no ento aso yeda wase Onyankopɔn tweri ampa wotumi na wahoden se ne de nso di afam yei kosiada na anopa da yi so se behu ya mobɔ na bɛka ye ho ebra di wonu asɛm konkro bra o mei no ma asɛm wotumi me ya o ma ho adwuma ma asɛm wotumi mu bu nkwanua ne ma asɛm wotumi emra akoma biara ya primase anopa bo mu okasafo nso ejare hye wonsa ena no da mo ahoɔden wotumi se hani ema wokotie mo ya da subantere ho ema ma ya no matwa wu nyina si ate ne nka nti wa kwa nso be fere mu fa ne kasa ne ma asɛm achi no ma wagie ne fa ho de nya o madea e wa adom ne nti amen yada nyame ase yenua yima ene empire sonko a wabo ede amaye ebra no aso yes sir enti mesre nyamema ene adofonom hye yenyina nyebre na nyame asma ebe no yemfa entu anamo amen ayero so paso a ewiase we ebekɔ na wie yes sir tie ewiase we ebekɔ na wie si atoa enche kura ana maye tosumiru na du ne maye tosumiru na ba ye bia ne dwine hu yi sa enti
bomoden na kosua tie nyame asem no na efa bobra so what you say fa bobra na bibia ntimi enye kama emfa maye ya bompaye awie de na nyame asem a ema nkwano a ana yede to aso abre eye ahwefo nyina momfa nchei seremdi kaka no na esese yetimi back in Tom TV so thank you back in Tom TV so men so no technical challenges bia enya senketo akura ntino jumadi de na media no so Facebook TikTok and YouTube nti obetimi adwane ye eno ano na wa share ede ama wonu bi na ono nso so anya bi ahwe obetimi de o comment no afa comment section ho ye bakin kama bibia ye kama ndi minim so obeye amana broso yakopon insha amen eno anwumre no yetua na mobile yes sir na ye be ka asempa no eno anwumre na nya asenketo akora dodo a nya message ni bitie bia ntum say yes awrade fra mu ye adwuma nya me de bae nya asenketo akora nti se ebia wanya bi entia uko Facebook wa edaho evangelist Ujera on Facebook uko edaho ena afi uko YouTube nso a the same thing message ne daho message say preaching nyina no uko Facebook ni YouTube edaho evangelist Ujera YouTube ni Ujera TV ana TikTok no so evangelist Ujera obetimi aflow me na jumadi bia yedie bia na yede to ho a wonso so wanya bi ahwe Kristo wonhyira nda amen ena opai so Kristo di asem bi asomaye na eno nyumre no odi asem bi hye ya no ma ye be kan hye oniba bia no empim wakoma ewo bone ho onyankopɔn asotwe ama so onyankopɔn asotwe ama so elo ano anwumre no honkonkon me be ka sa asem no na anopari so odi asem bi ahye enum ne asem a yede ba na yato din se onyankopɔn nani sɔ ahonu hallelujah amen onyankopɔn nani eso ahonu yaka ahonu a ene sei se obi beye bone anamfo nsudie bi na obenya nuhu se bi obi aka nanimu so obi atunufu na bone ekwan bi onam so that say obenya nuhu obi nuhu obetwe nuhu afiri bone a onam so na se bone a waya na se de woya enya no obetwe nuhu afiri ho ene e kan ahonu na obi a ubenu hu ebia afiri bone mo bia no ya no onyankopɔn ani sɔ saade no pa yes praise God hallelujah dina anopai asɛm no yato din sɛ onyankopɔn nani sɔ ahonu nipa no brɛwe ara ti asase wɔ su a yima bro ahonu ebi ni bi ahunu ebi ni bi ayo ne den so ayo bone no obaji atum onu no so ayo bone pa ni onu no ho afiri ho so obaji atum se ampa maya bone ti fambo na echeme ebi nsi bim onye da edin awali mu vom umura ore mu a hokura de etai so ba abaji atum se ni wura mafomu which onie fambo na echeme edin so beka ani wọ́n bẹ wọ́n wọ́n sá na bẹ́ẹ̀ máa gyina ahometia so na waporo ọbaa no wapam no bukum kura wɔn no so na abere o bukum kura wɔ ɔbaa kura na osika ko dim ama nneɛma bi aduru baabi sam kakra ba ya ɔbaa no difo no ɔnye ntomo da
bɛka sɛ ɛde ne ho bɛm. Hallelujah. Amen. Mr. Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu. The brother who tell us since I say media so me pamucho ara on some message na de bekae Ani. Ho to asoni. Esa. Samu mi onu. Ye batimi avu ye ho firi ye bone ho a. Ani. Ebeso Onyankopɔn ni pa. Jameso amen. Amen. Elias when I yatimu no. Obian honoma oye papa onye bone. Dabi. Bone atwa ho ahia. Esa. Bone asase so ne yete. Ani. To ye dai. Bone ehon frama ebefa ho. Nti sa opia onyame anim. Anasa ade atewa. Na wo nantimu akodu anumra. E mo odwen pose ene de manye bone bia. Ensida. We are the obefun. Adwunumu. Ani. Akomamu. Kasamboa. Ani. Yeka. Emfonso mpem. Oh. Jemeso amen. Amen. Nanti mumpo. Na yana awani Nyankopɔn hwehwɛ Benu ye ho. bɔne bia na oni pa bɛyɛ bia no enka obenya nuho. Oh. Afiri ni bɔne. Ani. Na ɔno nso firi adwempam ya kumapam ade bɔne hu musuo akyɛ. Bebre ntimi. Dabi. Ntimi dɔfo a wo hwɛ efi sabre ko no. No firi bɔne. Ani. Na hali asotwe bia ɛba Onyankopɔn sanka na bufuo. Amen. Amen. Ɔman atena asase so anasa nkrofo bi tena asase so a ɔmo chichiri kura na ɔmo tim na kura no nipa. Ani. So what you say atena asesa ɔma nantem ɛwɔ bɔne mu. Onyankopɔn siesie asotwe ɛne abufuo ano ɔden so ɔde ba wɔn mo so abɛsɛe. Nti wonam nipa bi so kɔbɔ nkɔkɔ. Yɛhwɛ ho asɛm Jonah chapter 3 verse number 1 to 10. Odifo na ngoma no. Bisama samatoni sa Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu sɛ nipa wayɛ mfonso na abɛgye mfonso atum no asesa. Onyame Ani Sɔ saa de ne pa. Nti medɔfo wo media no so hɛ me TikTok, so hɛ me YouTube, so hɛ me Facebook. Me patcho bebre. Ano message na me kae ye to aso. Esa. Mpem akoma. Dabi. Sakrawati. Ani. Jai bone ye. Ani. Na so unti sakra. Na unti bone ya na nu ho a. Onyankopɔn so nka jo se Ani Sɔ sadia. Ani. Jameso amen. Amen. Yanhwe ho asɛm ka. Jonah chapter 3 verse number 1. Yes. Wasi ahunu asanka woni niwi. Ehu no asanka woni niwi. Yes. Na urade asamba ye na ncha ne mpɛ no so sɛ. Wasi ahunu asanka Woni niwi. Ani. Ahunu asanka. Asanka tuma ye. Ani. Ye buta nyina ne sɛ Yesu Kristo bɛfa asɛmpa mu tumi so asesa nipa abrabɔ afiri bɔnim. Ayesa. Ya benya nkwaje wo Kristo. Ani. Ye buta re kanya me azam no. Bibie nim bi. Ye ndeze wo mo a. Dabi. Sikanti. Dabi. No mo ka asɛm no. No mo ka asɛm no. Dabi. Ne mo sɛ ɔkra benya nkwantia. Jameso amen. Amen. Jonah wa sampakani. Ani. Nti Onyankopɔn soma sa ontu na mo anko kuro bi eye Niniwi. Ani. Na anko di dwuma bi ho. Esa. Yɛhwɛ ho asɛm ka. Ɔse ahunu asanka woni niwi. Ahunu asanka woni niwi. Yɛsɛ ba na ncha ne mpɛ no so sɛ. Awurade asɛm ba Jonah ɛnkyɛn ne mpira no so sɛ Ne kwani wi ko kasie mu. sɔre kɔ Niniwi kuro kɛseɛ mu. Na kɔ pa asɛm a meka so no kyerɛ wɔn. Praise God. Hallelujah. Yesu wɔ na yɛtem no nipa ayira o. Ani. Sidi nipa si ya. Pɛ yira pa. Bola. Nipa yira. Nipa ayira dɔso. Yira kɔ bɔne mu. Oh. Yira kɔ wom. Jameso amen. Amen. But endasura wɔyɛ Yesu Kristo no. Ani. Na dum da so pa o. Oh. Ana mama dum ni bi aso nipa binom so. Esa. Ana ofa asabakafo so. Ani. Apa ka enkwanya nsam. Ɛkyerɛ yɛn.
ani chiri dipa na media hodo so brother emu nsam no ofori erebo obra dunya me sam so a du horma na wotwem wo school free ho on fanya we hallelujah amen na wo pia so ani wotwem on fanya me asem nya we on pe yona Onyankopɔn na soma ani nto asoro ko krobim ani yes wo say so le kwani ni ko kasie ni mu to kanche ne sa sare ko ni ko kasie pa sa ma ka chire won na ko paru ka adwen sakra nsam a me ka chire won a chire won man no ani sa kasa wo ya Onyankopɔn ka chire Yona no enu obi na Onyankopɔn aka chire awibrim sabaka ni odifo de ko ba eche esa so on fa na asem nchinchini on fa na asem ani nchinchini ko ni nkurase esa anya man so ani tell ya ya je wote mo ni mu bia obenye nu free ho efisa Onyankopɔn si na ni so ahonu yantina yasa me pacho program kasia yebe sikakasia so tiasia ato machine yele me crusade ani temedofo ohane bawani le se du kwa be kire do atire nyame adwuma esa for sika ebeboa esa na efa so wo bi sakra ubenya sundue na dan kwan so kra benya bi ani jama so amen amen ya to da choka ento asoro se yes Yona sorry na ma urade asem so eti Jona atire urade asam wonam asem no so sore ko ni nam nyame asam no so asam ko ni enso na ni eye kuro kasia na nsa wodi twa hohusia tibuta nyina ne se onyame asam ani woko paya asem mu ko pa asam mu ewo ho ewo ni kuro ewo ni wikuro ni so Onyankopɔn na ni so ahonu esa emu ho bembebre o dabi emu tinini dabi jama so amen amen ebiana waya bani bi asie ani me kasa wakai oh woni wakora atimi adan nyinsai he afa ho wa ko se nyinsa ani eja nsu me nyame no ho wate no ho oh ibotumi a no ho ani jama so amen amen ebunu abobra enkoso dabi moja akeka biro monsa so jase bani wa tacha o bani ni ba ebunu ho njama no yi nyunu esa nya bibia o wunye no onyu ho tiembade hwe wonye yi nti Onyankopɔn fane firi so ba hwe wonye wo shawa enye enye yi dabi miso Onyankopɔn hyɛ mu firi so dabi nti bani bia la wayɛ anagusu yɛ no ho efiri ho esa na Onyankopɔn na ni so ahunu jama so amen Jona wabawura ni ye asema sie kwa wasi enso ni wi ekuro kasia na nsa odi twa wusi ni ekuro kasia ya de nansa ele twa wusi ya etwa wusia na je kuro na so paa ni kuro kitwa because minister bakani pani bi na mponshim yeko baby a omo yen ayi no anantwie no ayi ya no mo ka ho asem agogo asante achemagogo yakwa mena na burudi ni bible yamfa mfidie yanante kronum kanyame asem 3 days krono so papa asante achemagogo 3 days masa yana mo sa ya bro ya obitiwa wontoa before so nya ubenya nyame ncha domo no enye easy so wa be samba kanu no na form yakwa wi under training di tuba fofo bi amomo pese musua evangelism momra mo ho ase amen faun tutu obi dabi before sa ubaduru ba be no na etwase wafa nyama bi esa enye ofiti ya na waduru ni widi odi for ledger babro sa 4 years man so microphone mu anka hallelujah da dabi udi sofo bi achi o pese wo pre ho isana ho sana ye no na wanya botre nsuam ya ntrente wa o du ba dabi untumi jama so amen dia me kan yesi adu ba bi o ya se under training ani odi fo je go ba chi na che di nyina na ye pe hon konkono ani
na tumi no Onyankopɔn ne amana se de Elia ne Elisa nante no ya nso akyere bi ambrasiem nya hantai dabi jeme so amen di Jonah wadu yiri wade nansa apamuka ampanye sam anya adwensaka nsam de tire nipa so Onyankopɔn na ne so ahunu ntimi dɔfo o sare me pa mo chawo bani bia na utimu bia agaji ma se o sakira o betimi asakira mana ye ti mo furu bani mu na onyamye ye saw mo furu bani mu na onyamye huma ba mo furu bani mu na asuchu bia alban asankai amen verse number 4 no yes was na yana efrase ehye kuro mu na nte dakoro yana efrase ehye kuro mu dako ani wo pai kan se na opam ka se hada duane na nini kuro na butu hada duane ani na nini kuro na dia butu se boni ba o mamu a omani enyina so no ehihim so boni eba kuro bu so a de o yo bia nyame nsani ani inye debi jame so amen to le Nyankopɔn te sura no odi Ghana fo ho ya Ghana fo to da Nyankopɔn te sura no odi ho ya de ba de no nya mo man so bone ba ko fo timi wiye sika no odi akosi ba ko fo ba besia Ghana fo bane fo emu ma bane fo benom mo hwe mu ye na de mu ye nyina benom hun kuntabu da manim ani maburufu sika matena so nyanka sika matena ta so mo ba fia ba atemuda ani jeme so amen atona na nka Nyankopɔn otesura nka otuna ni so mam so tiase na so mayro ma ni firi na kwan so a nka ne ni da so e ba ko pa ani asofo ani e krisofo ani ho so na say nse o ko hwe hen ho so say na ba bi ni da so wo no enyina so say ya e de be mi na aka nyama mfo ye ani ono so fo kura dina to dwumadia no kra no aya asemara nko me se Onyankopɔn na ni so ahonu brother de wa ya sie edanyamianim esa de wa ya sie nyamianim God knows everything ani under this earth esa the modern pastor de oya obakoso aye ani so nu ho a onyame bejew esa so nu ho a bani ho mfama bia eba bia ebesa ho akọ jame so amen jangwa wasi na yana frase se kuro mu etijona frase se ni kuro nante dako no pai se na opamu ka sa biana na nini kuro na butu aka 40 days na kuro na butu nini kuro no na abutu aka 40 days ani nini kuro no abutu denti na kuro no bebutu boni ntia ani jame so amen come on verse number 5 yes ni fani ti Onyankopɔn ti ye ti nini fani ti seme no omu ti Onyankopɔn onu nyina ati nyame asare de hallelujah amen we need to mujidi ye yabi omu kinkai abakosem say ya twa no Genesis woman Sodom ni Gomorrah Genesis 18:19 they saw it aya abakosem ya twa to ti no ewu abon si Onyankopɔn wa ye bi pen ma bɔ ma Nyankopɔn hwa o Awurade asundwo nso nkan enti mo hwa adeno message na ne eto aso no ho wote na so no ho na pam ka bɔne a Onyankopɔn so ni ba so amen wodi a chew na bɔne wotimpa wonya wo ho ne ho asotwe no wodi a chew wodi be chew jame so amen wonwo dabi awona e ma no na odi akwhye ne nana ani me nana na se ani ne maame ne se wa wusu si so ememasem top wo hyew ededa wo furu mase ededa no furu mase wo ni furu mase wo na furu wo nyina egu ha woni de je ne furu ma no so gu ha chese ne yemu nwi o ba le se o ne yemu nwi ra enwi ekwan
Eni. Ya kan progress no so so wa na da. Ahon fa so yere bay. Praise God. Amen. Na wadi anu anchi di wiase achi. Amen. Mema no na mo so. Amen. Firi kodwo no okọ akosi ho. Jo akosi ebo a. Na ore na koda no otunyi nzagu. Amen. Clinton ho ahwan. Kevin ho ahwan Boateng. Charles Brobe. Hey. Hallelujah. Amen. Woni safwe deda otunyi nzagu. Wawura ware mawi a awo hwan den no. No se ko bobayi. Won kan de waye. Sisa kaka bi tutu wo. Kaka bi tutu. Unsuro nyame kura. Wade baba na ncha. Amen. Apanta bi sa no atuma sai. Amen. Papa bi ya tuma enye bi ha o. Wonu obi awo. Awo kurase. Onhwa kura. Bone kasiye. Diboni wei abpa wa no. Abetsa pendigo so so dem. Hey. Ha. Amu obi ba be. Eja tutumirika wate. No vru boni mu boni bi oye bia pa nyame chaw adopai. Amen. Ebia ni wo hu babo. Esa. Na Ani Sɔ Ahonu. Esa. Jame so amen. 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 Ento so no. Na ni foni na di Onyankopɔn di. Enti wo mu je Onyankopɔn di. Wo pa mu adadie. Wo mu hu sampa. Amen. Ebire bi atwam odi nsuyiri no time. Be say asase nyina. Be say nipa. Ani abode a denta no mo ho. Esa. Sodom Gomorrah wo to jefri soro. Sofi wom. Sofi wom. Be say Canada. Praise God. Amen. Diabra. Jonah abeka we no 40 days no. Omo ka say nsuyiri no eto 40 days. Ndi say nyamya ka dia. Esa so mo area we. Omo be wo asem ye. Esa. Ye hwedi sie kwa. What say? Yes. Wo pa mu adadie. Wo pa mu adadie. Wo fefe yituma free. Enipa kase askosi emu akuma so. Jame so amen. Amen. Semasa maturi say Onyankopɔn ɛsɔ ahonu. Amen. Ansana Onyankopɔn no bibo wona be chan. Amen. Yewura mpabum. Yes sir. And why they say when the bonnet you know now what one my brother for money Jimmy. No me what they are told. It's no can say ya. Say you tin am ya say me ya kan ya. We dey brother me sira wa some begin as more can dey. Mr. Obi bi akuma me bi. Adis o kodam pabum. Amen. Am no commenter. Sira urade. Sira nyame kwatiri. Amen. Jame so amen. Amen. So one film pabo huntim. Ani akuma bubum. Anso mu nyame so a bana no watime de bane na che wojumi on hwe wani mu mpu ndi before so be no ho no na me pacho bebre adwini akoma obubu no esa jame so amen amen eti nyame asani sakwa wo se wo pa bodadie ndi wo pa mu adadie fefe ituma fro obu ani pa ka sense ko si fefura ituma ane From one packers, yes, so from the packers, yes, I can see what Kumas, Jamaso, amen, amen, was so party, what the dear, what time with the dear, yes, sir. Banana, why your home, Baba, will they? Praise God, amen. The patrol break, who far who collection, what to make permanent carbon, oh, what to permanent carbon, and a show, oh, sorry, I'm not going to Baba. Upesi nyame hira oso nka abone wale baba ncha amen be se Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu jame so amen say yetimi apam kan bone na yenu yefiri akombane so a se yetie biara onyame ni ba so esa amo ojie bi firi ne ntaare ya ba so one man no who am boni mu na me pacho bebre one na ti send nyame asam chira e bele no what man yakristo mu adidaso munya ani asodwie munya me kasa che nyame ma no pai esa jame so amen ni e to kasia gipe kuntos amen e biru bonye awudie e fudi Nyankopɔn amen onam jona so abomro krom abomane kokko is so ha Ghana ha nyame asem gusu a ekoso brother nyame asem no fa na sister o shame our TikTok Facebook YouTube nyame asem no de adwa asem no e be kwesi e kwabo adwo posa asem kwa ngobi yabi
meboa you have decided say enyanya say ona be sia sore bi won fa nhye na ayi mu mpu eni ne dare dabi misemo Onyankopɔn ani sɔ ahonu nti bɔne bi a yɛyɛ bia sɛ yɛni ho abɛkam aka bɔne a ɔde bɛkyɛe ane ɔde bɛkyɛe bɔne no ɔde bɛkyɛe nti medɔfo Onyankopɔn n'ani sɔ ahonu gyae wate bɔne bi a wuwɔ bia ngyae twu firi ho ɛna bɔne wei ama yɛ dɛ ɛbɛne no nyame de akyɛ me ɛna nti Onyankopɔn bɛtumi ɔde bɛkyɛe so ɔni ho a ɔde bɛkyɛe Isu so ya tiri ni no kwafo so opam ka body. Jame so amen. Keka wa me nko yo. Wo se na asɛm du ni we hire nkyɛn. Ja bra asɛm du ni we hire nkyɛn. Wo sɔre firi na adwa so. Wo sɔre firi na adwa so. Wo yiri wuso agu ho fra yi. Ana oyi na mu wuso. Efiri ho agu ye. Ni de we hire ayi ne chaacha wo gu baabi. Na nkyɛ eda baabi. Jame so amen. Ni we hire abra na komase. Amen. So tiasia na ohunsa otwani Onyankopɔn wɔn di nipa nyina so po esa nti sa ni manfo di bane dia ɛsɛ so ɔno ɔmo ankasa ni kai sakra na esa yesu ni di odi ye Nebukadnezar ina ni baba brebe atete Ghana ha atete nkuna so so case esa nsu nyamesuro baako se ni omu nyamesuro baako se ni omu ka no ɔde ba no nsafo hene me yɛ nsafo hene me yɛ nsafo hene onka ho me yɛ ba mu hene onka ho ba mu hene oh woni mbam esiye kwase wo ho hemfo ɛbɛtɔ da wobɛgya nsafo no nyina gu hɔ ane ka no gwagyɛw bɛgya nsafo no gu hɔ meyɛ mpabɔ hene menam ha kyakyaw soɔ praise God hallelujah ebile ba nipa ntiri nya baabi nyɛ Onyankopɔn no mu enti meka kyerɛ ahwɛfoɔ dodo a ɛntiri nyame asɛm sɛ bɔne bi a woyɛ tia Nyankopɔn biara ana woyɛ tia nipa biara sakra ne nu hɔ ɛsa bia no nyame ahomabɔ ane Onyankopɔn n'ani sɔ ahono ɛsa enti ɔhenkɛseɛ yi asɔre firi n'agya so yinendaa ne gu hɔ na oyiru wu so gu hɔ na ofira yi toma wɔtena nso mu na ɔtena nso mu ane wahene no ɛsa woyi ne henkyɛ ne ne biribiara gu fam ane wɔfura ayitoma nti ayitoma no asekyerɛ nyinaa ne sɛ wɔbubu no akoma ɛsa na wɔyɛ n'atwe yie ɛsa so ɔte aseɛ na wɔkɔ awurade Nyankopɔn ahobrɛaseɛm ɛsa nya hantae so gyeme so amen wobɔ wura sɛ dɛm a ɛnsɛm na kɛkyɛ Nyankopɔn hwɛ ho fa a wode kɔ nyameɛ no hwɛ ho fa a wofa ɛde sisi wokɔ nyameɛ si akɔ asɔre atade bɔne ɛsɛw ɔnsa kuma piri no nti wonyɛ wade sɛ ɔbɛsakra bi ɔbaa bɛda w'akyi ɛno anatwo ɛno meme anatwo ɔbaa abɛda w'akyi wɔnyɛ wɔyere ɔmpena adeɛ kyerɛ sɛ woyɛ ne ho adeɛ o adeɛ kyi yɛ wonina dwareɛ bom ɛkɔtere nyame fie wasakra wade wonsakyerae wurade fo nipa bi bɔre nkyɛw amen nti ne wehele ɛte saa asɛm wei no wɔyi nahenkyɛ ɛne ne dwumadie nyinaa egu fam na ofira yi toma na ofira yi toma na wɔtena nso mu na ɔtena nso mu wɔma wɔpaa mu kane ne wi na ɔma wɔpaa mu kane ne wi ɛne wɔyere ne ɛteteɛ no asɛm sɛ ka sɛ nipa ɛne afiaboa nantwie ɛne nwan ɛnti wɔhene no ate nsɛm no ane ɔma wɔpaa mu kaa sɛ wɔyere ne ɛteteɛ asɛm no nso sɛ ka sɛ nipa ne afiaboa nipa ne afiaboa anantwie ne nwan anantwie ne nwan ɛmfa hwee nka wɔn ano gyeme so amen nyame asɛm wɔ tum saa ɛberɛ a ɔman Ghana yɛ leader ɔno di yɛ bɔɔ na adwe mpɔ sɛ ɔsi katedra ama ɔman Ghana ɛnɛ ɛwai agye agu asɛm bɛba da bio ɛbɛn nyameɛ adwuma ɛne sɛ yɛbɛpagya nyameɛ adwumadie no ɔnsa aka wuram ɛnka wuram asɔfo kurom da no kora na yɛpii so Christian council nka nyɛ ɔmɛ na sɛ ɔmɔ nsa ɛna akɔsi sɛ scarfoɔ na sɛ ɔmampanin so wahyɛ bɔ nti so abɛn mampanin deɛ a ɔsi katedra ama kristo ɛna ma kristofoɔ sɛ yɛnkɔbɔ nyamedie wom ɛna wae asɔfo na ɛsɛ ɔmu nsa na yɛpii so asɛm bɛba da bio asɛm bɛba da bi sɛdeɛ menyɛ sɛ abra mete ha no
we call this country as a Christian country. And if you are about to also the area Kenya go for ne dan ya musi musi ama no musi akawuram sikani wa man whatever you want in charge me say Ghana for e put mu mi nsakira ya dwen na yi mu Onyankopɔn ansam say kronkron esa na eba yo brabo mu a eba bom ni twuma di bia ye die asoaba e wo tiri nem miso Onyankopɔn na ni Sɔ Ahonu Ghana man aya bonne tie Onyankopɔn ye nu ye ho ese so ho ni no ho ani e fi ban subia mu so tasia na ye abusu huhuo e fi ye twuma di bia mu nyama ba kwaki so e be de hele e wo man wo man nyame asumdu to ba na benim na maboso so ani beto ba na benim na akomfo so twedi pomoja and you are trusted by ya obenya tumi and power e be di ni paso me dofo so sakra e be boa na afutu bia enyam kwaso alba efiki so nchara patoro bre e be sankai so Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu tiniri remai e di bone ani afutu riba di kanfona otu wo manim no asem ni du ni nchen wanyanto ho utiaramo ani jame so amen utiaramo yo yes sir ehwehwe ese obepotie amanama we leader e wasore obi asonda be ka che ose wasonda na wasafo man ebi akonya kwanhia agu ngwase bi aba so for anamo be no tu aba wo bu ni se normal dae meboa yes sir asemi bawo nyame asem se awurade Nyankopɔn nyi bibi nkyere obi ana se onna na timpo di enkyira bra bibi nsi ana waka wonu ato esa wale vele baba le nchaw amen ke kabi ni alenko entwa so se efiri pa ne afia boa so ni pa so ko si aboa afia boa so na ntwe ni nwan enfa we nka wono nti o hele na sawo okan eye adwuma esa wo mo nkodi ayi wo na die e wo kurom esa yes wo mo nkodi na emo nkodi wono nso ono nso ni pa ne afia boa frefra yintoma na enipa ani afia boa enfrefra yintoma frefra yintoma wo su dendede fro Onyankopɔn ana omindina bro makomas efu ni sio denden atia mu fra han enfra Onyankopɔn efu Onyankopɔn won san free okwa abone so jame so amen ensam wei ayansam a nini rehere atroe ana odeko ne nsanse so sifu nyanche jasam ni duro mo nchane di na sia yima ma honya ose wontiamu dendende fro Onyankopɔn na sa wode asam wei atro man no a wontiamu dendende fro Onyankopɔn omo declare fasting esa ebrebi minim say last 4 years ana da ba na oman no omo ma yekoye fasting no the whole issue no na 2020 no 2020 about what me boy ayina covid ne bae no nyame tie yo nyame tie pa nyame tie atoda na Nyankopɔn hwe se nka oman no betime tu sa no mo but ya na yewure fi abi yan kan kura yewure fi na nipa bi wure fi se kristo mo mpabon eno na boaye esa ama ma timi fa na ntuma pefra ya de bu wure fi prophet Joe wa do na Nyankopɔn sha jame so amen me se ma sawo na matuni se Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu so benu ho fi bonu no na ni so saade jame so amen tini we here abi nse we mane man yango entwa so say yes no one san fro akwambone so wonnim dia wo wonsam no na on san fro akwambone so ene wonnim dia wo wonsam no emim dia wo wono mo nsam no hokɔ na obinum se ebi Onyankopɔn bɛsɛ nu no ho na obinum sa ebi Onyankopɔn bɛsɛ nu no ho hallelujah amen emim die obitimi fa kire wakoto galamsey side galamsey side o amen na wasafa honwa asa ye kana nabi asa kokum ni pakoro wa fasase no emimdi boni e koso musumase no anu adin brother
onipa ni bɔne mfa ho ni de wo ye bia eye bɔne die bia no mo ho na se mino mi ho fi ye bɔne mu a Onyankopɔn no so obehu ye mɔbɔ ani tɔɔkye aseɛ na deɛ anya yɛne nipa bi ayɛ wɔde ho mfonsoɔ ɛbɛkyɛ gyeme so amen kane nkɔ wɔse na obi ne mu sɛ obi Onyankopɔn bɛsɛ no no hɔ obi Onyankopɔn bɛsɛ no no wadane no ho afiri abufusie no bɛsɛ no do no verse number 9 kɔ yima na yɛanyera Onyankopɔn wuru wɔne yɛɔyɛ no na ɛberɛ a wɔn nyina bubu wɔn mante no wɔn akoma no Onyankopɔn wuru wɔne yɛɔyɛ na ɔmo kɔ nyamianim awɔ mpaabo mu no sɛ wɔsɛ firi ɔkɔmmɔne Onyankopɔn huru wɔn ne yɔyɛ sɛ wɔsɛ firi ɔkɔmmɔne so sɛ wɔn san firi wɔn akɔmmɔne so a Onyankopɔn nu ne ho Onyankopɔn nu ne ho bɔne a nkɔde bɛyɛ no na bɔne nkɔde bɛyɛ ɔno wɔanya anyɛ awurade no monyam kande na amen bɔne a nkɔde bɛyɛ ɔman no wanyɛ dabi ɛyɛ ahonuo ɛsa kɔmɔ no mu a ka bɛyɛ den wɔma no mu a ka bɛyɛ second Sodom ne Gomorrah ka Nyankopɔn so ɔfa nspɛ ɔmɔ da kɔmfa nkyɛ ɔmɔ da amen sɛ ɔden waka asɛm paa hallelujah amen ne nyame abɔ ɔman no kɔkɔ maybe ɔnsɛ ɛgya tɔ nkran ma nipa wuyɛ nsuo ne gas adi afra yana nipa binom ɛnhunu nyame abufuo dabi wofa no sɛ yɛ adeɛ hunu bi ka tumi bɔ ne mu nipa nyina awu sɛ ɔkyɛ aseɛ ka tumi bɔ ne mu nipa nyina awu ana ɔma biara no ma ɔno nipa di bɔne no na ahohommɔne nso ɛho yɛ den hena wɔ kuro no mu mena meka kyɛ wo sɛ bɔne ɛkɔ so a na ahohommɔne ɛho yɛ den ɛyɛ den de nka bere wei mu yɛ berɛ a ɛsɛ sɛ akristofoɔ wɔ Ghana ha yɛtumi sɔre gyina ɛna so bɛrɛ na akristofoɔ binom koraa ana sɔre kyɛ nyame adwuma ɛsa wɔn a woyɛ deɛ yɛ no nyame mu ne yɛ sɛ sɔre tia wo wɔmfiri nyame dabi yɛmfiri nyame na ɔmo koraa no akristofoɔ mmiɛna asɔfoɔ mmienu mu atwam ho ko wahwɛ nti sɛ obi nkɔ asɔre a na ɔdi wɔm ho yɛ ho fɛm ɛhɛ mu pritikate yɛ mpo wɔyɛ abɛgye me dabrɛ ɔko dabrɛ ho wurade mfa bɔne nkyɛ amen me se Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu ɛberɛ ne ne wifoɔ bɔne no mu di nyinaa no ɔmo te kɔkɔbɔ nsam wɔma mpe ɔma kuma obi ɔmo hu ɔmo ho Onyankopɔn wuru sɛ na Onyankopɔn wuru sɛ ɔmo nu ɔmo ho afiri ɔmo bɔne mu na wɔsɛ firi ɔkwan bɔne so Onyankopɔn nu no bɔne a wɔde bɛyɛ ɔno ho bɔne a nka ɔyɛ wɔde bɛyɛ ɔno ho nti na ɛno a message ne sɛ mpem wakɔra ɛwɔ bɔne ho na Onyankopɔn so hallelujah amen nti message ne nto aso ni sɛ wo ho a Onyankopɔn Ani bɛsɔ bɔne a wɔsusu anya sokye a ɔde ban obɛsankan nti medɔfo wotia ɛbɛboa wo amen wɔhene David wɔyɛ Onyankopɔn akoma Onyankopɔn fa no so yɛ nneɛma bebree na wɔsa yɛ diifoɔ sɛ ɔte aseɛ otu anamɔ bi ama ɛkɔyɛ bɔne kɛseɛ ɛwɔ Onyankopɔn nim yɛnhwɛ ho asɛm 2 Samuel chapter 12 verse 1 ebire bi ɔhene David wabɛdi ɛhene ɛwɔ Israel ɛna ɔno ankasa ne sogya pani kofoɔ Uria ɔwɔ mu kɔko sɛ ɔte aseɛ na yiri dware adwae no so sɛ ne yɛmmɔɔ so ɛyɛ kura se deɛ no a yɛdware mu yia ne dodoɔ no ada so dware mu yɛmmɔɔ so ɛna adwane saa wɔ abɔnte nana nso ne nam naboro nsan so ohia asɛm ɔyɛ o deɛ ama nnipa bebree nya spiritual marriage nyina firi saa nneɛma no adwae a yɛmmɔɔ soɔ spiritual marriage da ko yɛba bɛka ho asɛm adwae a yɛmmɔɔ soɔ na nane nam naba nsoro ɛna akɔnɔ ɛtiti nipa ne kosua so yi ɛkɔ twee nneɛma bi de brɛ nana ama wɔ baari a wɔnyi obi kunu nana ɛntimi anhyɛ n'akɔnɔ so ɛne ne kɔ dae wɔne ne dawie yɛ apɛ ɛna nyinsɛn ɛpie no ɛnkwasɛ wei deɛ mema no ɛma mɛkata so praise God amen to ɔfa akɔneɛ sɛ nyinaa nsɔ
ama yeyi obare kuru efiri atafo asase so o ma kwam ye kukuru no odi sa boni no wonim se so akata se na danyamie ni praise God hallelujah do Onyankopɔn esensa odo nipa no pese nipa abatra boni akuwo boni munti onam nipa bi so kuyi nentai se le tistidu ha APGA Nyankopɔn fe so yi watai bo kokɔ jeme so amen se boni bi a wo yesie dia wugu so a wo ya me pa wo chewo awurade se wo hunu bare se wo ho a o se menka nje o se nani be so ahonu no na boni bi a wo susu so de ba so bia no ene ofiefo so no obejai Shanka ba de da amen kika ba bre mame 2 Samuel chapter 12 verse number 1 yes Nathan ka David yenim yes wasina awurade suma Nathan ba David nkyɛn enti ebere bi so David adi sansa mo ne awie to ho ana awurade Nyankopɔn suma odifo Nathan ma ne ko David nkyɛn ba ne nkyɛn no na ebere a oba David nkyɛn ka kyɛ ne sɛ ohere merema ba du bi tena kuro bi mu na wasam be so na me ba wo ha kyɛ say Nathan or your nation prophet umpie basa and this and adifo binu mu aba bishia no nam kwan so na ono nyama bobon ho oni ma fiafiem o ya kwankyere kwankyere no owie pe nyama na nkyere no age ye man ye kana say body no age woni odifo e mo kapu mu no na age ko ya ono amankora azanifo praise God amen Nanta no ntesa dabi ti message na ba nchaya no wokɔ esa okay ya wawie okɔ na baby jame so amen it will travel upon na ho amen to kwa na se na me ba ho was so onetai akoba akonwa ni transe ubanum sure was so it's okay asami na me no waka esa na ya samwa ehia pa wani ne buhu ntema me nti wana le tasenana waso ohere mema bari bi tena kuro bi mu asamwa me ni ba buane na ye mu honte esa bari no bari bi tena kuro mu ba ko ya defo ba ko si ohiani wadefo no wa na ntwa ni na bebre na odefo no ode ne ho wanya sikata esa wonyan na ntwa bebre ene ya kebeka se obi a wo ka se kwa sa ka esa le mogito no to ya se man se twa ho ahia nti nantai ane asase so nyema bi aya mfato ho awa samwa obekan jame so amen ya na ho edura bia ho ya na so called men of God bi edifo bi na ogina TV so no kan bi ho asem na da bonten na hunu se me bowura hohum no wabusuafo me gina busuafo sisi a wo se wa baako ye fra na atako so amansa wo ni patuntum o nya tenten sa me hunu se so yasam wono na agye wa wade odi je tu fie obetiti abusuo praise God amen me mo bi a wakwa fire ba wa betutwa de maame the soft time nti me dofo me se Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu esa risa nyame asmansa ba na tuma bisa wasu nyansa de be kasa ja wo ma bata adwuma no without knowledge without wisdom wontimi nyanya adwuma amani enye kamada jama so amen nyansa efiri Kristo mu sa awurade chaw bia ya kyade kase Joya bia enyankunum bia misema sa watore sa Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu itebe dofo a wo sai e media so bra wakoma sai nenu ho efiri boni kwan bia so na awurade ne be saw na odu be bibi ashen ho ne manyam amen come on 2 Samuel chapter 12 verse number 2 yes what say what the phone one and training nya bebre bi what the phone one and tie ene nya bebre pa wasi no ohiani ne de na ohiani ne de we so dwanke to ba ku bi okoto no se odwanke to ba ku bi okoto no
woyɛ no na ɔyɛ no wɔne ne ma bɔ mu nyini na ɔne ne ma bɔ mu nyini wɔdi abuprako bi na ɔdi ne buprako pɛ ane kɔ wɔnom ne kuruwa no ma honya ya kasa gu ayin wadaroma why wɔse na ɔnom ne kuruwa no na ɔnom ne kuruwa no wɔda ne kukum na ɔda ne kukum wɔse wɔyɛ no sɛ ne baba na ɔyɛ ne sɛ ne baba ɔhuo bi ba ɔdefoɔ ne nkyɛn na hohuo bi ɛba ɔdefoɔ ne nkyɛn ɛba ne ɔdefoɔ ne nkyɛn na wampɛ sɛ wɔde ne nnuana ne nantwa no bi ɛyɛ ɔkwantini a ɔbɛsoa no wɔhɔhoɔ no a wɔyɛ ɔhɔhoɔ no wɔkɔfoɔ yɛ ne dwan a wɔsiesie ne wɔ ɔbarima a ɔba ne nkyɛn praise God amen ɛnsɛ wei na Nathan ɔde kyerɛ David ɔde kyerɛ no obu ne bɛ yɛbɛbu no kasa mo I like that word kasakoa ofiri mu asɛm no owie no abagye mu nkyerɛ mu asɛm wɔ no ma yɛfira no ntoma yɛnka ne dwadwadwa woyɛ evangelist afei ne wasi soɔ wonu baabi a wo asɛm wɔ asɛmpakafoɔ mpanifoɔ bɛka no wontimi nka wobɛka wofira no ntoma sɛ wote aseɛ nti nyawadwe nsa medeɛ pɛmpɛmpɛmpɛ ɛnyeye wadwuma no ntim fa nkɔ wie meka no kora kyerɛ wo wontim fa nkɔ wie da ɛnyɛ sɛ wonka bɔne no mu wobɛka but yɛwɔ ne kwa gyeme so amen enti abere a Nathan ade nsɛm yi no ɛkyerɛ nana no ɛdeɛ na si yɛ kɔ wɔse no wɔkɔfa ɔhiani ne dwan no siesie no ma ɔbarima ɔbaa ne nkyɛn no ɔkɔfa ɔhiani ne dwan a wɔsiesie no no ɛde no bɛmaa ne hohoɔ ɔba ne nkyɛn a wɔba ne nkyɛn ɛna David bu fu pii paa David bu fu pii paa tí ɔbɛn no mɛ no ɛtia barima koro a ɔyɛ saa deɛ na wɔka kyerɛ Nathan sɛ ɛna ɔka kyerɛ Nathan sɛ sɛ Awurade te ase sɛ Awurade te ase barima a ɔyɛ ɛnyɛ no ɔbarima a ɔyɛ o saa deɛ sɛne wɔwuo praise God amen ɛmpɛnte mu atɛn dabi ɛnkyɛ kora saa message no bɛba ɛmpɛnte mu atɛn ɛmpɛnte mu atɛn sɛdeɛ topics no si ba ne wɔ anifɔ saa ɔtwerɛto hɔ ɛmpɛnte mu atɛn ne wɔ anifɔ message anam ɛnkyɛ kora yɛbɛka ho asɛm gyeme so amen nti Nathan wɔde abɛbusɛm wei akyerɛ David bie na no apa ɔsɛ nipa ko a ɔyɛ saa de wei no ɔsiwuo merɛfo mesɛ Onyankopɔn ani sɔ ahonu sɛ mmerɛ no bɛgyae bɔne bi a yɛyɛ ne yɛbɛta Nyame asɛm atwe ho afiri bɔne ho a bɔne su ɛho asotwe bi a ɛbɛɛ so bia no ɔde bɛkyɛ yɛn Yona ɔkɔ ne ne wikɔ kra asɛmpa no ɔman no nu ne ho Onyankopɔn de asotwe a ɛba no ɛkyɛ wɔn David afom Nathan akɔyi ne ntae wabu ne bɛ wɔde asɛm no a ato no no wɔde ɛkasa ko akyerɛ no nti David sɛ saa ne bako a ɔyɛ saa de David bu fui ne bu fui wɔka sɛ ɛna ɔka sɛ ɔbɛrima a ɔyɛ yei no ɛsɛ owuo ɔsɛ owuo Ima wobɛtumi asɔ plant no anaa wobɛtumi akɔsɔ ayi plant no
Yanche Kurana, your twas and panaso. The lights are now echo off. So I come as you know, do. Yetwa asempano so, yetwa asempano so. Enti assemble ya today say Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu. Idum light ne kakra, light ne call off. Nti yetwa asempano so. Kristo me ntia se da. Amen. Keka wa bra me. Verse number 5 no. Yes. Na David mufui. Na David mufui. Etia barema no. Etia barema. Wakati letan se. Ana okanche letan se. Sawra de tiasi. Sawra de tiasi. Rema oye ye ni so wuo. Barema oye so ale we so wuo. Na wodwa no. Na wodwa no so. Onsa na mu mprenan. Onsa na mu mprenan. So wadi sansem yi. So wadi sansem. Wa wuru mo bro. Kwai. Verse number 7 no. Neta akati David se. Ana neta akati David se. Wo yene. Ohene. Wonu barema no. Wonu barema. Esa. Say Israel. Nyankopɔn sie nie. Say Israel Nyankopɔn sie. Ena mesra wo mi si Israel so hene. Aya me no mesra wo. Mi si Israel so hene. Si Israel fo so hene. Na me yi wo so ansam. Na me yi wo so ansam. Na me di wura fie me ma wo. Na me di wura fie nyina ma. Ene. Na ema ayiro no egu kuku wura yiri no nyina sa ka wo ho. Ene. Na me di Israel fie ni da fie me ma. Na Israel fie ni di da fie ni omo japade nyina. Ama. Wa yi David me na me de ma wo. Na se so a. Na se kesa. Enka me de se be ka ho. Praise God. Amen. Onyankopɔn nam Nathan so eyi David atay. Yes sir. Ebra wo furu me ya no. Amen. Nathan onyame nam so ko yi ne ntan. Amen. Asɛm ni du wo hene nkyɛn no. Me pacho bebre wampupu na koma wo. Wampupu ni ti. Dabi. Jemeso amen. Amen. Yente de David ye ko. Antu aso no. Yes. Na ade enti wo bro awurade asɛm ni mutia ne Ade enti na wo bu awurade asɛm ni mutia. Ayi ne mu bɔni. Na wo ne bɔni. Na ade kranta kum heti ni wura. O de nkranta akum hiti ni yuria. Wo fa na yira ya oyire. Na wo fa na yira ba ya oyire. Na ore de. Na ore de. Wo de amonfo kranta ne di. Amonfo kranta ne di na wo. Afei. Na afei. Kranta mfiri ufie kosi. Kranta mfiri ufie da ko. Ento aso no. Sanse. Wo bi me ne mutia. Verse no. Verse number 10. Verse number 15 ko. 10 no. Aha. What say? We pense bo ma honya ha. Ento aso no. Yes. Na afei kranta mfiri ufie kosi da. Yes. Sanse wo bi me ne mutia. If you wo bi me ne mutia. Afei yitiri wi ayira ya oyire. Aha. Sawurade asɛm sie ni. Sawurade asɛm sie ni. Na ma bɔne asɔre fie abawo so. Enti Onyankopɔn ɛnome nsɛm a ane bɔne wɔ asotwe a na ɔsiesie sɛ wɔde berɛ David ɛne yɛ kenkaa no. Ɛsa. David te nsɛm no pa obubu na koma. Ɔpɔne adwo mpɔ sɛ ɔbɛyi no wɔfiri bɔne mu. Ɛsa. So ɔte aseɛ sɛ wɔbɛyɛ asotwe no ɛban ɛma no so. Ɛsa. The 15-17 ka homa me yɛmfiri hɔ. Verse number 13 no. Yes. Wɔsɛ David ka kyerɛ Nathan sɛ. Ɛna David ka kyerɛ Nathan sɛ. Mayɛ awurade bɔne. Mayɛ awurade bɔne. Hwɛ nsɛm wɔ David ɛka. Opiri akoma. Ɛnɛ obi di bɔne ana obi yɛ adeɛ na nyɛ na kapɛ na ne bu asɛfu. Medafo sɛ wote saa wonya ɛnhyira o. Na ɔhaw betumi ato ɛwɔ kwam ɛwɔ abrabom. Sɛ me no mienu bɛnu yɛ hɔ na yɛ ma Onyankopɔn asɛm no yɛatena Onyankopɔn so n'ani bɛsɔ. Fisɛ akoma abubuo no apɛkyɛ ɛna ɔmboɔ. Nti David
was my body. Ane. And that time catch every say. Yes. And I didn't show my 1 year came. A son, sir. Maybe a son we much in a war. No one will come. No one knew whom to know. Radisson Ganjos in the near far. Ane. I'm not body yet. 1 year. Ususu so na ba so no onya de bai wo dia bane no ususu se o de ba so ama so bi mi se yenti na metie ma no pai e wo fidie mi se mo ma yenu ye ho na Onyankopɔn na ni sɔ ahonu nti abra David woni sase wo ba no anso okoye empaibo asire nyame nti na mi dika gaga se oye bone na wo sra enhuo anasa bonafacha esasa koye mpabo o se ni nfo ko bombai David so ko bombai ti mpabo no ensama wo baka anya no montua ubatuo no anya na bachia sampa anu ho ensa wele unu ho ne etira no se ko the same bone akoro no a nse unu ho unya nsakra nwi Urade baba ranch. Amen. Urade mo emuho. Amen. Urade sakrai. Amen. Jameso amen. Amen. Abla onunu huye ya. Okobo mpa Psalm 51 yango. Psalm 51 verse 2 Church International Kumasi Sokoma Wood Village branch and amoti enken. Time with evangelist Ojewra. Because we are cow. Say 22nd September program no eduru ho afa ho bewurem. Boni a waye nyina fa be piem. Na ebenu ho. Awon pa bonu. Church asia na se timu free Yehowa won so obaba mu wire wo de aba na wonya asundwe amen amen kama me nyango Psalm 51 verse number 1 yes Onyankopɔn humebobo say wado ya chere wo bro wo ado so ntipi pamermera to enti David na kasa nsemi o so Onyankopɔn humebobo say wado ya chere wo bro wo ado so pamermera to Ewo mi firi mamu nyamu kura. Ewo mi firi mamu nyamu kura. Papa mi firi me body. Na papa mi firi me body. Me mra to no. Me mra to. Body wo mani mu da. The body awo mani mu da. Ko ma fom wo. Body e won tie am prepare o. Because we no ho. Baby. To da kambone. Na Onyankopɔn na ni sɔ ahonu. Today akonyamien akosrai. Was me body woman da. One point ma from war. My dear, when you so bad, I want you so bad. Did be more cassette. I'm back. And someone who don't let us over killing you. I am a good. Now we depend. Our hope. We be to be called a selfie. Bonnie, why so for carpet, none of was selfie. Now only. Now Bonnie and Free and Java. Happy. And was free one and free and when Emma, dear, I didn't was your brown. Associated calculation. Now we did too. Now when you go bring Sunday France, sign us with your baby. Abba. But on the over your bonny at home. So you go pon any song. Jameso amen. Jawaya seer, Yamin. Yes, sir. It's no free, no Yamin for one and chow. Amen. Amen. Come on. Was it a what to Cassam? Now what to Cassam? Never tell woman. And what tell woman? Share. Woman, now, but even I mean, you said, power open upon the sun. Yeah, open a crack on the sun. You answer one. First, I'm going to tell you about Mammy Yansa. You won't tell you. I come and go with fear. Oh, to me for. I come and go what time to me for. I come and go our true a brother true panini or get to my Shamisano. Who go to me for. Na mama to anu wa twani tabi some years to fire na I come and go fear honkukuru betume fo na manya woni wo me yira chi tabi I come and go fear na yi kuru atuka honkukuru betume fo manya boni wo me kuru chi brother e pemu yo brabone nti so ni boni no firi ni boni mu a o twedi Onyankopɔn na ni so na boni bi ho susu oni ba bia o sanka na bufuo Jameso amen. Yentu ba choko. Sina fedreim ho bari. Fedreim ho bari. Wofi. Na wofi. Jarame. Ma yefita asin. Na ma yefita asin sutirana. Menti ani jera wo twemo nso. Tie fi samre ko na wade. Ma menti ani jera wo twemo nso. Ampa bubu na dia huri. Ampa na no mpa bubu na dia bai. Dia huri. Brother se wudi bonnet aso a. Woni pedra no ko ni asundie.
dabi woda da so pasa na abasoso nti so nu ho a Onyankopɔn be yi sam suboni we nyina fi wabrabom jeme so amen yenti do chokwa ɔsi na yi wani frem ba ne hunta na yi wani frem ba ne hunta bi pama mu nyina Onyankopɔn kuma mu tia ma me diwi la mo sampai no nsano pai so mo tia sama ye kan abie wantu no akoma mu a ne patcho mebere awurade dem fonso ne bone ba cha Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu Ani Sɔ Ahonu ntra bani mo amu na nye duba bia ma wura ho so chase duba bia ma wakoma mu bu na enu ana Kristo nso ba hunu sa ampa wonu ho anu manyam pa ba de di amen wonu da sai verse number 10 yes when you pop ba kuma mo tiama me ba kuma mo tiama na ye fa asie tim wo me mu na ye hu fra asie tim wo me fu ade mo ntwere and free when mo ntwere ni wo nkonkron ne free me so aba ene ni ba bebrebe a reject wo nkonkron free ma brabom na mboni nti reject wo nkonkron eso ga wo nkonkron na elidi ni no brabo eso na ni bebinom apam ho nkonkron na mboni nti so ja se nti me ye aya futu ale gogobonsa ana ye nam afrikasie so ale tu oman no so ti ase de bo oman no kokko kakrari na ebire ni hobiem na do beba no nya ba eti David srewura de Nyankopɔn ema Nyankopɔn de boni we nyina de echero verse 15-14 ko awase akoma bubo na apache na hwampo ana ompo verse 14 me kame me ato ba kire wo na man kwa me mu yeso verse 13-14 ka wala 13 wase me tell ma to for kwa na boy father ni aba won chen yes Onyankopɔn me kwa de Nyankopɔn jimi firi mo jahu fom jimi firi mo jahu fom tete we to tene ho usie do tete ma beto tene ho usie do bi ma no fafa le wa no be kire wa yeyi ma no be kire wa yeyi won pa for the bank ma pa for the bank ma bo o shefa de enso woni o shefa de enso Onyankopɔn fa de Onyankopɔn na fo de ene o hu ma abubuo akoma abubuo na apeche akoma abubuo na apeche na won po hallelujah amen afode ba ko so Onyankopɔn ni so ni pa be ya bore na abubuo akoma wa twe ho afiri ho so ase sa no no de premuka akoma ne de giri kwatrini tinka se ma ye bone awurade fa cheme waka no wanoko sa abra nyumadi bia nka wakoma no so fu preach anu agi atom ofiri okọ anu okoto anu bone so on sakrai sakira ba ko praise God amen want you subo uko fiede na akoye wo so asakra be mai onye ho ade mpana na atwe na so fu preach na utie okọ e no asamana dada sare na ko boja man ona na koda hey praise God amen say you need ho a Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu it is Psalm 32 1-6 ka asɛm bi ancha na masam ne bana wie Psalm 32 1-6 God say insane do na mna to ofri insane woni pa o tie ya yi a Onyankopɔn de na mra to are afri no before say wani Onyankopɔn de na mra to aba chawo no ala so be firi no na wodi kanya enhu bi so just here diname asem sai wose no akata le bare so nsanu ni pa awurade ne mra to afiri no awurade na ho bɔne na mra to afiri no no akata le bare so na wakata le bɔne so na woni pa ba de mu na mu yahu so nsanu ni pa awurade na ho bɔne mu na mu yahu so na ada ne ne honhum na nada eni ne honhum ne ma no nada oyi we nne ekira no oya da foforo nso oda da awurade we ya no be pache awurade wan kasa onimo fa mbone chama awurade na nada asem sa so what sakra so no hu anu ho man go tiri na enu no wenya asundwe amen wase me no pe enyina hojoyi kabaru ye ento so wase inshallah ni pa awurade mu na mu yahu na inshallah ni pa awurade mu na mu yahu so na ada ni ne honhum na ada eni ne honhum mi ama no na David say obi ana no pe na hojoyi no pe nyina hojoyi eto da brother me say ya kamboni o sister kamboni we ya mfunso bi esia mfansie ka ana obi kwa sore na ne misega yima waye no o disem no tim say difo na kansem no koroje na o deny enya no kore ugu difo na nimu ase
no wo deny yes on kunkuru twantro dan say ko program na akwara baako so just here 13 years gay ana prophecy ne ba say we breaking the virgin na atwamon wotim akwara no obo dwaman na nyinse bi dinanim obanyam na onyim a ferienti onka nchiro bia obamu obi atunefo no amena duro wono me obewu achakura December obewu saade ne beto no me dey ko abontin bisa ni age also 13 years we are virgin was kuli 13 years we are virgin was we are virgin me kanu and I'm say you nyamien ntwa kontombo we are virgin was and I'm so okay so we are virgin dia honkonkoro kan ade up to December saade ne beto enti ntwa kontombo nchirame osem ni panti na menimu ba bia ti ba no kora ebe ya papa ma say de on bia ho maka ni ensere wurade na men sire wurade mfama na msiwa elban empamfiri so anya sa December and ubewu na ebe ya wura wo say at the age of 13 years you be siu uchu afi wo jira so sia no kore hwe 13 years me wo boy na so wo boy wona atwembana say was in fear me 13 years and you dey 13 to free 2 years 11 years no start breaking the virgin o ma me so jinidi say the body a virgin o ma me jinidi 24/7 11 years we breaking the virginity and I'm saying na boy na yegu was say na dey nyama na mu mo she condom 13 years no brother we are bata na hwemia yankwara mo me mo mpa mo yi ni fa nyame asem tete won kwasi asem koso no ano wodin na wakura 13 to 12 years ro fu kura no pe mu kura wunya bi nkura ano wodin jame so amen ana mena kasa tudu fu a ana jame mesire wurade ma na se onkoye bone bi onfa no ma kristo na awra wo se safu ni nyam sa kwasore wurade fa ma nche amen yima to asora verse number 10 was say me miama no me no mbe hojoi ma pirisia me si dan nyina nti na ya na jo wo say ya no sudru hallelujah amen disi kata ye bone eso a Onyankopɔn ye nya ne nsam nhira dabi Kwadom chapter 3 verse 39 my last quotation ebre no ko jo mu dum light no nti afre na ba nti your last quotation na yempon na yemfa ensi na me adom adafofo ne asabeto aso True Faith Church International Sokoma Wood Village ada moti enkai evangelist Ojawuranie yeguso a yegbo asempa no dawuru me pa mo chew mo mi tie nyame asemfa mo bra aka kra bi na de obebe na ba na asema ya de ba yato din se Onyankopɔn Ani Sɔ Ahonu na utie asempa na sakra Onyankopɔn so beje ohunu no ho nsɛm na tom na ode bɔne akyɛ amen kana mere na wiye kwadom etimi yensɛm bua dia sanson no yes wase na hwan no aka na eba mu kwadom chapter 39 ai 39 wase adan no nipa a wate ase di amane ho abobo adan na onipa de sani a wate asase we so di amane ho abobo di amane ho abobo ye na me haw yo ana me yade yo ahukyire yo me nkwada yo me mayo me problem yo adan na wudi abobo efiri bibintia yes ko ento so no wase obarima watire bani mu obarima otini boni nipa de sani a otu boni ebe den na enhyira timi aba omi ho jame so amen obarima otiri boni ha mo maye pepe ya kwa mu hwehwe mo maye papa ya kwa hwehwe nti atoda brother sister me dofo osane atoda trase bunkonta wa brabo ebia na bibi nkoyi jame so amen mo maye papa ya kwa yes wase na mo maye samra brade ncha na samra awrade ncha mo maye akoma so jame ma yakoma so yensa so nche Onyankopɔn osoro ento so no yes ene yato emra yeni ankasa ne yato mra vankusia sister jasampa na wote aso de mobon misiro so kaka duo so hintia pepre ni bisa yam editua matamfo jasampa sampa ane we men to sabi dabi
Jame so amen. Amen. One get on for so no mura to bi. And the soon power pa. Jai. Wutu a wuni nyame teman so. So ni egu tri so. So ma wura be bia kokeka. So nku a wata o de sra airportski. Brandia, me bisa o sa Abraham boy so man kisom. Jame so amen. Amen. Se o mo no kisom a ebede na dance etimi aba ede ama. Oh. Ebede na dance etimi aba de ama. Jame so amen. Amen. Eti nyame ma medie eye futu so jase e futu ena mede ma se utia ebeboa ama onyame ene monyam so atima ede be aded. Jame so amen. Amen. Yentu do achoko verse number 42. yes Wose anya na atomra na ya tie atu. jani ya tomra ene ya tiatia Awos one famfri. onyakopon so amfam firi Wodi awufo kata ho. onyakopon de abufu katara ho Tien. na otuye wokum Na woni adona. na onyakopon so wani adana Dabi. Wodi murunkum kata ho. onyakopon de murukum katara ho Na empabo. na empabo Amfa anu. amfamu anye be anu. Praise God. Amen. Tia sabri onyakopon so amfam firi so tiase. Amen. Itemiri kakra meka ne se onyakopon bibia no hono a obamu a enyeyi baretoda na mepacho bebre enoma bi akwachew chini etoda na enoma bi akwachew nti yam pese yebewura sa ahunhia mu ntino onyakopon so tuafo se yen second free your body Amen. si yemu yeho a yebenya danse amen. Amen. Ko entro so no say. Na wodi abufo kata ho. Na wotien. Otie Wukum. Na woni adona. Wodi mrukum kata ho. Na mpabo afamo anu. Wodi ye wura adodo ene achiwade aman finfini. Ya tamfo nyina ha wonu mutiaye. ya tabo ha wonu mutiaye Ehu ni eku. ehunu ko Wo say pasaya badaye ho. jame so amen. Amen. Enti okanto aso a boni a edipa eye nyina no se yenye muhu a adanse entimi mfiri nyankopon nchemba na se yeni ho a onyankopon so nani besoye Yes. ami edinkunim. Amen. Do kan braso se ngoma no eti second chronicle chapter 7 verse number 14 a wo se se memma ya wabo medin won so no bre won ho ase Amen. na ohwehwe manim na wo san firi wa kwambone so a me nso me firi wo so watie na bone bi o maye bia me be chaw na masa won masa asem yade na obompa ya me nso maye dai metie wo mpabo na mefa efie e de ayi me fie na ha mpabo nso mefa na mebre mani ase na mabetie na mama mento masem nso bi nkania no di hwambo asem o de ba ye to din se onyankopon nani so ahonu bone bia me no nu aye bia no mu mu bu yakoma na yeniye ho na se yeniye ho firi bone mu a onyankopon so ba de bay obetie na bone bia wosusu anasochu bia eba yeso a ye bone nti eba si yeniye ho a ode ho mosuo ni nyina ba de be ebeche ewrade nyankopon hu yamabo Amen. na onkae Amen. ontina ni ntentre Amen. omo nyi ntim fa sampare nante na yentwa akrama ne di ne tumi do nhyan da amen. Amen. Bompae Ya dawase tumi nawa anopen so ayadom am yedi wonu asem konkura bra omen be na ma asem yi so ewurade ma watie mra ma uma ma asem yi so bia bra bon koyi a no wati bare no ntimi ennu no mfiri ho a ewurade ma asem ya chi no mo onye nu ho. Amen. Se dia na no da yona ko pa asem no woni ni na ni yi mai na ji wo nyankopon twodi ampodi ye no ma asem ya chi wo bu ati bone mo onye wuni no ntwene wo mfiri no bone mu adom nti amen. Amen. Yada eye yashofo ene yadofurum nyina ase
ha ene yede ene asenka dwumadie no ehie yani amepamoche omoti yenkan eye True Faith Church International Kumasi Sokoba Good Village Bola Junction amepacho ye wo Evangelist Ujewra ena ene de nyame asem no ebaye the fireman ene eye miankasa minua Emmanuel Safo ena ebekenka Bible no edemaye yima awrade Onyankopɔn Israel amen awrade ma nwosra no enye kese minim se da foforo onso na abegyinam bebacho bebre yede dwumadie no ebena wie ne mom mamenka wona ehye no se eye Kristo ya domo a 22nd September ena yehye eye ye nanso empa bono ase eye odifuo sebakani Jacob Beche ene anopai okuprichi ewo Ezra TV Ezra Radio 94.1 so ode ensenka dwumadie no nyina ebena wie ye mepacho bebre ye papai nyame asemwa na ogusu a obohu dawuro we preaching with TV stations ahodo bebre so ene ogusu a o preach make say o preach radio stations nko afọ so TV stations nko afọ anya senketo a na empani aya hihye se asenka dwumadi a odie no esese ode form ka ho eye crusade the Kristo eya tomo a eye 22nd September bosunya ye kowuram ya 22nd September o hwe mo TikTok mbacho ti announcement de ni Facebook ni YouTube ti announcement de ni me pacho bebre 22nd September ya announcement Bible Nansom Bible 22nd September ya le chance Bible kese anya asemketo a chance 22nd no a ye be 28 na jumani we no me pacho bebre 25th eye no Wednesday no ana eye ukara ne no mani nyina Asia na ya bafo de kese chenchunchi enya for keto for kese a ye sika de atoto machines akoye crusade kan so ka ho se na ba ya nantie mu abeboai so ti ase nti ye beto ka ho na ye bi atiakra amba Kristo brother fa hu be wure mwate ebrewe mu na Kristo hia se minu mi no be support na djuma amena djuma tumpa ani on se nya da sam se de obo asempa wo dawuro no awurade dom nti mom ye nyira kamom ni ye meyi bi mfa moa na papa yi anisode hura owo ewo nyame adwuma ho no enteme nkoso na so okira ba ko pesakra minu mi enu yensuso ye benya ketua papa ewo awurade nsem nti ti number wa 0243 81 97 56 0243 81 97 56 so for Jacob Beche odi for the number na bia to dwan esa e mobile money number nse bia wa ti na ntimi makura wo de faso ande wo di aba edi baba Jacob Beche na mo ntoboa so ntoba kakra na ni tumpo na ba ko sakira so ti ase faudi a wajere baba ya aye kama nti na ma ne de atodwan ofra obeje osu sisia na bibia kama me bacho bebre sa djumadi we nya nkwa ne ye to nsafre nyame nkrofo binuma wosra no asofo wosra wo nso ene difo mpanimfo tontofo ne asenkafo mpanimfo so ti ase safo ni nyina ba djumadi na se nti be piem how be da so bia fabra oba obenya be bia da na wotuni nyina be piem ufre chichira benya bebia do so mo media no so TikTok ni nyina mo ko mi profile ha number no da program no bibia da ho mo me piem yes sir ha na tena so ache ebrewe mu na sese ha na ko ya papa no wode ye nkura ya ye bu ni chidom no ye dika siesie ho ana ya sakra adwumafo kukuda enseba eba program na se program we ya sangeto ha no etisa de ko biga me na mega jaw nti ebrewe mu no munyi metira dontire Kristo na ansode hu ntire mraso opichi wo Ezra TV ko sera no pa bia 7 to 8:30 ana eya adwona ana brada numere ano susu ya Voice TV 8 to 9 ana adwona no pa ekopi ni fiada anopa 5:30 to 6:30 AM ano so ya Fast TV
ana wasa to airtime our Kintom TV edem evangelist Ojewura eno so kwasi da no pe bia enso ye ne team asabakafo a ye wo Wood Village ha wato airtime dia mai eno so kwasi no pa 7 to 8 we preach wo ana wasa be studio ho ne yeti aye preach enya sangetwa ni studio ketwa enti nyamema adwuma no papa no guso a oye nti brave ana sesa yakoso aba sempa no dawuru nti 25 September 2024 ya manti ya yeko wuram ya edu ho a bepiam na yi nyina mekire ondo entire nyame adwuma number ni 0243 81 97 56 kakra bi amanya bia fama boa de dia baba Jacob Bachi umpeso nya twetwe nkoma number no nam get to ebi o person be srai e wo mpabom kwada bia ya mpabo True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village na ba ko pa bola dance ho ne wo aso dan kakraka urema woni be kankwa oba obeti nyame asem nkonkron so be fa difo so anwo adwuma ma sofo anwosra won so asem pa mo ni sade e de amaw afa wo be kofie no na de dance no ko ntukura bia anapa no nkron ni ahye mpa base achekura 2 pm ni apom ifiere bia so e watch night pacho duru ho na akete so bra nefa hu be wura mpa bonim anajo die no anajo tan ni ahyahye 3 am ni apom so ase ana memenda so na ya sa enti memenda no ubetimi abeguram uni ba bia kwa bra ni anya sore afade bia wo fita betima hye uni be so ade odo be bia no de hanse se na odi abani ya sore uni aso bia kwa bra nya mu wosu nyina nsum awurade nya nkwaje enti nyamema enkabo sem kakra me dia abay mom ya hye no so eye 22nd September busu ye dia ni afa hu be wuram na ye mom pai na Onyankopɔn so ebe hyiraw urade Onyankopɔn hyiraw na ontina nim tia nkyere nyame atomo a ye besa be hia ne ye de nyame asem aba Kristo hyira nyina da amen na obi bisa se evangelist eye papa ya okera sebe nyame asem na wo preach ne hefa nkwa ne benya biati TV so nkwa na ba cho da bi media no so benya biati uko Facebook wa Prophet Jacob Bachi TV on Facebook Prophet Jacob Bachi TV Prophet Jacob Bachi TV on Facebook and YouTube no share Prophet Jacob Bachi Prophet Jacob Bachi o search ya o smartphone so ubenya na afro so TikTok Asia Prophet Jacob Bachi o pa the TV de beso so ebu bia ebe yaba na nyame asem ne go chat na wati nyame asem ma nkwade nko a hallelujah amen ana yanso betuma follow ye so ta se betuma follow Facebook and YouTube and TikTok Facebook and YouTube no Facebook and TikTok no evangelist Ojewura ana YouTube no nso Ojewura TV nyame asem kwa ne bo ho dawuru ya anton nyame asem nko a Nyankopɔn sha so be ne sa ya kraw God bless you all amen